ye kwasi dai a adepachi yen die. Ene me ma wakwa aba e wo OBAAPA recipes eso. Ene ma ba ye Nkrakra Nkwan papa bi pa me sin kwan we agye wonsa. Agye se afeda. Ene no ne ba ye ntimpacho kame ho ye no aduane. Ahyase no ye bedin kan season ye nam. Ye use turkey a ye smoke wine no. Ye wia ne de enwa aka ho. Ye de emane a ye frɛ smoke herrings enso so awo no. Mi mire de mi mfe ni agro kra enti ye de mire ana mushrooms so aka ho bi. Afei wo wie unam no bi bia no na wo de jane ene won sauce enso so ato so. Wo wie a wo do seasoning, just seasoning bi your favorite bia no wo betimi use. Wo do seasoning ni na egu mawie no. Na wakoyam jane akekedro ena garlic na wo de egu enam no ho se de be ya ebe chi nam no ama enam na yehwam na ma won kwan nso ayede ayede enti wawie no na wo di nso kakra bi egum esanse ye de chi ho keke na wo wie a wakata so no ama na chi be 20 minutes pe sesi a me na okase me de menya adoa ene me red bell pepper ena habanero pepper ena adua egum a manoa nti se no eno na kakra na yede na aben nti se ho ne nkɔhwe nkwan no 20 minutes na yede aso nkwan na etu nti medin kan ahono tin tomatoes kakra a ye be sa tablespoon no mienu ena mahono ena mede agum nam no eno nso chi enam no ho a eman kwan ne ye kokɔ ena ma nkwan no nso ye de esa ye hwam nti ntos ne nsa wo hwa aben nti sa abre no obeyiyi ni nyina na wo de agu brandem na wa mana dwu kakra fesi nchen ansa na wayam nti this time ye nkwan nsa ye kama pa nti no ye kɔ ne akoyam ye vegetables no a eye enya adoa no nti e brand no aye ready ya certain the kama sese no enyado no nsa aben wa hwa beans ne meko ne bell pepper ne nyina atwetwa nti wo yi ni tina bubu bibia wie kama no ka de nyina akogu brand nim na wo di nsuo egum sa nsuo aye di gumi eno ne de beye nkwan no nti wo hwe ne nyina egum se de wo si pani wie a wakata so kama na wo wie a wayam mezi na nkwan etofo ma mese ebeti jankasa esanse nkwan we na wo di agye wonsa emese enkoda yes we ye tete nkwan yankasa enti ye nkwan so wa hwe a ye di tomatoes ne gum wie na nse ehu nti aben nti sese me di nso hye kakra bi egum na me wie a menya adoa na a metwi anama brand edi esi nche no me hye gum nkwan dim me hye gum na chese aye kama wo wie num kakra bi se de be ya wonam no entity me pekoto pa nti me de koto egum me se nkwan me ka jo se tete nkwan me wa yes nti wo wie na de nkum ma so aye den a broni fre no okra ana okro enso aye aka ho bi na me wie ni menwie yo me de ma adwene eye takla ana se chese adwene bi your favorite bia no wetim de gum e man kwan no so ye hwehwe hwam we na ye secret no adwene no eje won sa message ai they say ye nkwan no ihu akaka na aben enti ye de ye ntos na eje ne na ye twi no okay ye no aye no egum ena Nkrakra Nkwan so you cannot go without Prekese enti ene ye to tin Prekese te se Ghana de pepepepepe ye ye de agu ye nkwan na se ama nkwan na ye hwam it sounds very nutritious pa enti wo wie na de agum no wa wo hwa nkwan we otim den ebe ye da nkasa nkwan we me say so ye bi mo obi ya di obi ya be ni ho adanse obi ya be kamfo san say nkwan eye nkwan bi a eye nkwan a eye kama pa ho odin si wo mankasa enti ye nkwan aben awie ye di ede na ebedi ye di fufuo ti me fufuo de me mfa ni agro ene masanka de unimia wa wani twia me pa sanka mo didi ye pa san say eno na ye titi me efree enti wa hwe fufuo na ye dey aye ready ye guso nya se guso bi wa hwe nam me say feti se obi awawe wa wo hwe enkwan ni fufuo ya ewie ebe ko papa
we didn't we me say Nkwan we dear one you be a how ho. Nkwan we dear just say, obi obedi bibia be come for. We was asking a recipe de okusin free here. Wa catch and say ayo OBAAPA'S recipes. Nti me sure wo hwe na we enjoy no. Na wa share. Na wonam for 4 obusiafo obi a nya bi ahwe. No hu de wi a ye see ye Ghanaian Nkrakra Nkwan. Me say Nkrakra Preman yankasa. Wa wo hwe bibia titiam te say aye kama. Wa wo hwe a me papa etwetwa ne kontom wen. Aje so timi se nkwan na ye de yie. Nti me do bibiara se so ja brebe hwe me. Say na me ye me light soup. Nti ya na wa share video no ama me. Me do bibiara se e be se hia.